Yeah, Montie me wa ha. Yeah, king of the back. Na samba machibiem. Ohin kese ne me na masen apie no. Nkrofo bi ne mekaka se me ntimi sorry. Mo ma mo ne nje mahwe ase ho. Benash me wo lie. Sister ni mu ayeshi na me ba ne wo cool. King of life. Me sentry alive, me suro bibia. Lion in the arm. Yata ne wasen yaba. Hwe. Uti media na kuye mahye nsenkeka. Wo se mahwe ase me ntimi ensori biem. Sister ni mu aye hot. Media mabani cool. Hwe. Mabia wuduru ya wusuro no. Media meduru wo metu American sana meko. Kewu maya aboa owo. Oduru babia na ma change me ho ayedin. Me suro bibia. Microphone bi keka me ho nsam. Sebenad mintimi ensam ma machibiem. Kewu lion masidwam. Yeah. Enamono kwa na mewiti emo ne hunu me na odwangan. Obi ada hu ma na watwiniti. Tipa truck me na meba no kewu ma me kwan na mesidwam. Sister ni mu aye hot. Kewu media me na mu a me ye cool. Better kwabena me ni me ho agro na mafa agro bi ade atotom me hyebere mu ase. Otweda mpo Nyankopon ne meboafuo. Okura me musa poma. Moses se meduru pona no a awurade befa mu. Me ne medom no ye befa mu. Afi de ye ni agro kura. Maba ne se eja no. Na wusuru a kewu uhuru me a na watwuti na mama wo. High tech yeah. Me na mu me suro atamfo ne keka me ho nsem se midi kwabena ne eni me so na ye de to me so nanso wedi mate na me so me nsuro king in their life, king of the back with your line nkrofo bi nam munya nhunu ya me ba be kire mu se me koye masen abamachi maba ne se eja no lion with your line lion the one hot no emu ayeshi how no so emu aye cool. Yeah, sister ni mu aye hot. Bernard media maka me hu se de na eye nsem ko. Enkrofo bi de mu keka me hu nsem. Mate atra nanso media menya huye. Hwewo ma meka kira wo se babia wo hunu ya wo bo hunu media meduru ho metu America maturo babia. Che. Matra babia hotro. Lion in the arm. King of back. Say king of back. Between life in kasiye ni. Mene medom. Ya tuatia. Ye na ye ba